17th of this month, March 2025, yɛ Ghana ne Chad bɛbɔ. Yɛwie a, ne following 2 or 4 days na Ghana ɛsa ne team a yɛfrɛ no Madagascar kɔbɔ Morocco. Ɛno bɛyɛ away game. Na sesei no, course ne nyinaa ne sɛ coach a ɔda screen no so yi, Otto Addo, mfrɛ the inform Patrick Asiedu. Currently, woba Ghana Premier League no mu, the best left back wɔ mu no, without any slightest shake of doubt. Na course no ɛna sesei ɛkɔ coach a yɛfrɛ no Otto Addo, and I think sɛ ɛyɛ positive call. Ɛno nti a mea, to be real honest, mede me ho agye mu no, na me nuanom bloggers a yɛn nyinaa no yɛ blog Kumase Asante Kɔtɔkɔ nsɛm ne Ghana football nsɛm, yɛhyɛ sɛ mo nyinaa mo nso mobɛsom, na Kɔtɔkɔ supporters nso a yɛfrɛ radio so, yɛyɛ contribution wɔ WhatsApp ne TV so no, yɛde yɛn ho agye mu na call wei no atumi aba mu ama Patrick Asiedu. Currently, ɔna yɛ the most informed left back ɛwɔ Ghana ha sei sisi a. Na wɔhwɛ Ghana football, Black Star setup na wonhyɛ dɛ nhu, to not disrespect anyone, but wonhyɛ dɛ nhu exceptional left back currently ɛwɔ Black Star sisi a. Nti sa player yi a ɔda screen ni so yi, ɔwɔ form na bɔɔl no ɔrebɔ ma Kɔtɔkɔ na ɔbɔ ne yie a, I think sɛ anaasɛ nsusue mu no, wɔn sɛ yɛfrɛ Black Star players biara, yɛwɔ slot a yɛtwa ma local players na ebi a baako, mmienu bi, mmiɛnsa bi ne afrɛ wɔn no. Saa slot no, yɛ hope sɛ coach Otto Addo, coach Otto Addo, coach Otto Addo, mabɔ odin prɛnsa wadaroma, wobɛfrɛ Patrick Asiedu nfi sɛ Ghana league currently no, ɔno wagye man of the match no toa atoa so two. Kɔtɔkɔ ne Legon City so ɔgye n'ano, MTN FA Cup ɔgye. Yɛ Chadfoɔ no de wɔn 23 man squad a wɔn bɛhyia Ghana no abɛtɔ dwa. Ɛne date yɛ 13 osa 14, Ghana yɛbɔ 17, but still na yɛ squad ne mmaa na ebusa sɛ yɛ deɛ ntia. And wohwɛ mmere, for the time being na player no wɔ form, nti you cannot invite players, especially wobɛ invite local players na wonsan invite Patrick Asiedu. Wei yɛ big call a yɛn nyinaa yɛde yɛn ho gyim. Nti ɛnɛ nwummerɛ nkosi kyena saa, wei deɛ squad ne bɛba a, Ghana squad ebɛfɛsi Chad ɛne Madagascar ne bɛba, Asante Kɔtɔkɔ player Patrick Asiedu, momfrɛ no na ɔno nso nkonya exposure ne bi. Bɔɔl no, onim bɔɔl bɔɔ. Patrick Asiedu nim bɔɔl ne bɔ. Na wei deɛ, Otto Addo, yɛsrɛw, squad no wofrɛ no a ɛbɛbɔ, even though sɛ wofrɛ no a wanhwɛ a yɛne yɛyi game no nti, but ɛyɛ ɔ ɛyɛ ɔyɛ Ghana ni, ɛne yɛfrɛ Ghanafoɔ mu nim bɔɔl bɔ a, ɔsɛ yɛfrɛ no bi na ɔno nso kɔ showcase.